abusa mo makwa baba ofie TV so na nwumre nkai bo a mensa kan na me di twam tew na mape bi na mafa nyete ni se Marigold Akufo-Addo bukai se Okuapeman mu ha obeye na do atia e wo na mosi fi benkum tia me fi a sadana no Okuapeman no so hu se ni dwuma odi no eso ani na osommo enso ma Okuapeman ti Okuapeman ne etwe no ba Okuapeman na yefi na osan bo na baso share ne kna ye no Royal Envoy to Okuapeman na kire se oye okobo ahene de hye ma Okuapeman ni dwuma di ene den okobo ahene no okon boa ohene se na ni di eti no na kire se bibi biara eye international relations se ye di mpuntu bi be bai kokofa nyama pa bi afi abontin di Okuapeman mu no sa mami anabretie no be hwe atoto se nyama ni nyina na wo be kaya ye di se dwuma di ni nyina wie no ye nte ni nka bio ye na nsan ya ana ye nkoda nsori ya yati asemde ye mame ye nina abretie se afeide waba na bribi na ebesiu ni kwan mu ntina na ye ntene ka no ni dwuma a wode hye ne nsa wo Okuapeman mu se abrewatia na fe osan ye Oyententu ema Okuapeman no me chere Royal Envoy to Okuapeman no afi waba oba bedi ni dwuma ewo Okuapeman na yenim se mami ye nipa bi a oboni beka se oye very astute personality ewo Ghana yendi ni ho aguru kra na osomu ma Okuapeman tini ye hwanim se bra wo hye ne kren Okuapeman ema no se dibie na nka ye beti ho mpupu bi na wa kire mu se sabe onipa de wo ho a oyare ene abiwunti unim adechi mu nsem na bibi ene bae ena ama ya ntene nka bi osiare ye ma mi se wa bade na se dwuma oba bedi ede ama Okuapeman no eye dwuma so no na obae no na eso hyase na okoda mpakamfo nyina se baka ya eda wode ni si so wo hye ne saakena no mpakamfo nyina ebabi yenya benkum yenya nifa konti na otimubi sanso na jase ene adonten enti ya ma mi bae no se dabi eti se wo hwe na onipa de o se sabe nchia ne aseda ne adidi nti onipa nsem emfu nti obechi won nyina so no de aseda eri kabia ama won yama me aye ne pepe ne ri kan okoja ase je nana himia krani abrewetia ne ntama kura kire ne nkabuma ohia ma Okuapeman osi oba ya no be ya sene na no yi kan Oyententu si oba iso ba beta just now Okuapeman asi se mrea wadi ni diade ton sa frem enfu nyinaye akamfu nyinara ampa wonya wo ba fe beta na echi oso okay nyina bu wadi abeda jasman akamfu nyinara enen man asi to ba ya na sida kese no de ba be ma yura na ni aye pese yini na ibinya nkambo asi ama yedu ya si oye embuetia oye Okuapeman special ambassador si kanende ofre me jese kanua edu medino waba ti se waba no waba sai ahwese ye ho tire oye ambassador o kachuru Okuapeman zo ko jasman e ho jodin asebie ni wo basabasebie ni wa o se ya dana se waba no ba be sraye na se dan de anke ni aseda de sraye oye ambassador no wa ko nyama ne pe bi akọ ya ga ye bribi wa jasman mu ha ya o de biara my name excellence na simbiara wo amanukruma mu jase memu yeka enti mfisia dunia chini o se yanga se mu kudu Okuapeman na palace da if say ye duma no ewa enti amena abruweti sang ye me ka chem so kwa amane ewa anze jase memu edu say Nico osi ade yo ho a me hu ne meka ita masive berry no pay say when ya bre abetna say eshia
Oye no e no obesi eko nifa division esane say nkae bono amantem ne ko ye impromptu sino boni beka nti no won an hyede ambo gbadata nti ye na ahemfo bi wo ho a ekoye private meetings nti ekoye one residential areas na ye hyehyai baby a wote ne baby a enya bibia ekokoye he na wo hyia na mrepemu no obɛhyɛ abogwa na wɔn manfo atenase na abretia ababehia ozi ya hwɛ ne kɔ so ɛwɔ nifa division se medana se papa nkɔre no mra yenya nkaido na yenyina ayɛ wo ese na ayɛfɛ na jesa pakamfu nyina wakai mekai sɛ mra upija no na meyoko na yekohia wo kwasi bia nso fiema wo wan kari UK fundraising one one so betina punti pakamfu so betanachi na mihu sɛ owo Okuapeman ho do Okuapeman ho adwempa na yeso yere bompaya ma sɛ nyame nso bɛma na promoden onyinche nhyira ɛne adom na wetimi ayɛ ama na bonso na Okuapeman atimi akonka ebia ya na meka sɛ nyakopɔn koraa sɛ yɛmmerɛ yɛn ho ase nhyɛ tumi ase na mebɛtoe no saa na yɛyɛ naane sɛ yɛso Okuapeman nti na mesre sɛ yɛ nyinaa kɔyɛ abusua baako a maba bɛyɛ tie nso mobɛboa ɔmahene ɛdi menim me na wafi mu debate sɛnea me na ne metena yɛ ɔyɛ me nti bere na bere nyinaa na mehu sɛ wowɔ na ɛyɛ dɛ sɛ nani ku ne ba ho na ne ma ho na ɔma wɔ fotusɛm na wɔnam so nyin de yɛ mpanyimpa bɛso nti mesre mwa biara a wobɛtumi de aboa yɛ mahene ɛne abusua no ɛne adehye na wɔ bɔmmoa na mɛsa asere bio nso na na montu biara wobɛtumi atu sɛ bi wadi asomdwe koroyɛ Okuapeman mu sɛ no mɔmɔde na montu because mmiri bi atwa mu no na wɔka ɔman Ghana na nka yɛ Okuapeman di ahobrɛase ne obu na nka yɛ Okuapeman sɛ nso Okuapeman koraa bɛyɛ awa ɔpatwo ansa nanso ɛnɛ saa nneɛma nyinaa no ɛkame ayɛ sɛ ɛreyera ɛsiane suatra ne nneɛma bi nti wɔayɛ na yi de ɛne mpanyinfoɔ ɛka no ho no wɔn tabamu trɛw yɛnhwɛ na yɛsan fa yɛn ntoma panim fira na megye bi di yie sɛ edu baabi na borɔde akyi a na emu usum na ɔwɔ na ateɛ na ɛsɛ ngyina ho ɛno nti nka akyi bɛda no ase soro nyinkyɛ ama no mesrɛ ahoɔden ama bebia ohia yɛn so wɔfrɛ yɛn a yɛbɛba ne abɛbɔ ne kyi dɔm yɛtaa n'akyi de mpaebɔ nso bɛtaa n'akyi na yɛana akoma prepare no so yɛsɛ atumi aka nea na wayɛ so ɛyɛ nisɔ akyerɛ ɔdɔ ɛdi sɛ nifama nso yɛyɛ bibiaa ne ho hia yɛn a bɛsrɛ no yɛto nsa frɛ no ɔmmɔmmɔden ana ɔmmra na yɛno bi mu ano sɛ yɛ na meda no ase ɛda mu nyinaa so ase da bihyɛ pray said you are receiving yɛhyɛ da amma wo ɛyɛ aborɔfo bɛka sɛ impromptu yɛda ase nti sɛnea yɛ nso yɛdwuma yɛfiti aseɛ no yɛwie installment no yɛsi adeɛ so yɛare kakra ɛna ɛma ɛkwan bɛɛ no nkɛsɛ sɛ anka maba dedaada but yɛabɛhyɛ ne adwuma no ase
The Yamunina support. That's it. And the member for Biara, we will be for and about Kronti division a cropon or Sahinabo Fransa or so a Biesa, Yabruetia, and so a ban and chain at the Aseda in the Cabia Ebreno. On Shayan, Untie, Putie, who are willing to make it. The son said, Papa, now so. And now the eye and the bay, I put to be a or you will be the Avians and the Abba. Near woman's in him, Fians and the Abby. Paying up a young. You have about an answer. I said it. I put you. Casache. The son said, yet, one itty and Capri, one up Korean. One brilliant shower, he said, look me about an answer. Now, what the carry one away, and I guess it. In your answer, Yakabo. Okuapeman one name. Okuapeman one name, one and then one and back. Okuapeman a share. Ukrainian or Papa, and none. Abeye. To Chirime Yansui, then we read out. And maybe school 70. Maybe I died a grab where I must say, Kuru ye night, well, did not credit. Treasures of states, assassin. Ye Shira, there can human resource there, and say, ye jump. Now so let ye be too young when I am 20 young. Ye far Christo Suma, ye be too young when I am 20. The present can Korea cowboy. To Gabriel Grand Grand Yagrapam, you Yagrapam young. Young grandma, we think, against one, a immense a propon prophet, even a local person. In the original capital, said, I just say, Yamiashire, or Pang Sonia Befa, young Timon from Shire. Yes, here come on. I guess I said, the buy a check. So you may be seen a famous more dinner. The Juman so I actually be bringing a dying so a person shas. Oheman, going to him. On one, they may win a share me and may change like come to be seen a person. Said, I had it. We do. Afei, onu say Okuapeman asem ne ye kanifa pe, na ti say yebo benkum din, yentumi enyi benkum infim na benkum insrahwe no na ye very key because oye abruwatia e wo benkum chiamifi. Na je say oye benkum de yo. Enti na ti say okọ benkum ho so na amane bi ase say oye no okoye. O me hwe ne ekoso enso wo ho. Ne chira ku kamba ko. Chami nge wa wado kro na nanu na ase. Na ko mo pa bi ha. Eji atu aso nti semba. Juapa, Oyententu. O bi Oyententu. Juapa, ma ko si Juapa. Okuapeman tete. Roye ni Juapa, una da Roma. Juapa, Oyententu Juapa. Ni mi ye. Una da Juapa, Oyententu Juapa. O mo jina Juapa ko. Ma da Roma. Juapa. Juapa. Te pe pe. Juapa. Fiachi. Juapa. Pie ni ne. E kwa. Juapa. E kwa le. Oyententu ma. Netro ne Juapa papa. Akema. Juapa. Esma. Juapa. Negi bi. Juapa. Juapa papa. Juapa papa. Sabela. Juapa. Jumpa, when we jumpa, I'm open. Jumpo, jumpa, but wait till I'm Papa, jumpa, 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 I will be a jumpa, within the banner, within the jumpa, within banner, within the jumpo, and this number is like a jumpa, three, jumpa, in a house, jumpa, three, in a house, jumpa, Nanoye, oh, Nanoye, jumpa, Basso, Nanoye, jumpa, Basso, Nanoye, jumpa, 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 when Fanny Jumpa, Sabe, Chuchope, and you are Jumpa, a Pomoiba, a Pomoiba, and Jumpa, and yet Jumpa, after Jumpa,
do capim só tem uma paca é só ter solução essa é a minha oh não é a butema na social a berra na se a bem ɛne akyi no ɛna ɔbɛsen ɛde kɔ adɔnten na ɔkɔwie ne nyinaa wɔ hɔ sane sɛ wofin kran koraa na ɔrebɛwura Okuapeman mu a ɛyɛ adɔnten ɛna wura kan afei sɛ wobɛpue afi Okuapeman mu nso a na ɔrepue afi adɔntenman mu na wode afi Okuapeman mu nti afi hɔ no yɛkɔ ɔtoboɔ gyankwasi a ɔtɔ so abien ɔno ne aburuhene san so yɛ adɔntenhene yɛkɔ no hɔ fɛfɛɛfɛ a nea hɔ nso ɛkɔsii ni nea monam so bae no saa bɛbɛɛpɛ so be at least so be ademawa ye woda na se tene de otu sa na mo na onyira yen ni hia na sen se kra no re ye ye wi ni hia no afutu no ni ade ni ne bi se ye yetimi fa no so yetimi ye se bi wo ha wotimi hwe ni pa ni keke e wo de atiase ti Samuel no tuna James no so boa no se bibi asi e watwa na won sa froba no wa biso na eduma ma James na ya aseda e nyame na wa boa ye ntimide befo ano so no ye ne yeso ye da na se so wanye yan anu ensi form na ne ampanyi to so man so o so yo se ne wo Okuapeman mu na friends se na no ye kan yan adwene bu ni ehwe Okuapeman mu dwo da ke so no tuni dwumadi no na timadi mu do so wa ba yo ya ya wa han ko ye bwa ron te ma mani awon secretary ni who's your brain o se yo ya mo ma kwa ba ne da ma senso ma che yin fefe well chile no that's good. Isn't I am say Okuapeman in Kaibo or Honor says, say Waba. Oyententu is here to stay. Na fei ni ababe huni nyuma a obabedi diama Okuapeman. A fei na juma wadi ashene say Oyententu the royal ambassador to Okuapeman no. A fei ni ababe juma ankasa obabedi di ama Okuapeman. Iti ukoda. Now the Paibo atai yabru etia echi. Onana no musu ko nkwadema na muri yapaya na makai Oyententu okugbo ahene de hye na sika ohinti akwenti videos ni beye kokonua no obesiri ti ase no na ye sika kokko no watambi ya bebuo Okuapeman akagana man na akawiase afa na nyina ha ye Ofie TV.